na ya bu nipa bia amane ese ya wonfa nye yen na onko. In fact uti afutu ayetu no na anu a etwa mu no a ankanyi obi a na ade beye na obemu akone nso ene AFUTUASEM ntino o se ebokoko ka kire o man se ne odi aye wo no cha na mo onko. Eye ne se wa wie eye ne se wa sikwan so eye ne se won san na chibim ntino ode ye o man nko. Abrantia na ekwa afomu otra ekwan ni wie ye no na oja ne na esim se mo amoba no mehunu atantan de na ne wura firi se so okokodo wie na ade san obesa san na chi afa kwan so na abafi nti wase me ya aboro me mo maka akire na no wo twa nsuo no timitira wie no yi bridge ne tu nsuo ni so mo mo ba fum be bro mbe ka akire ono nko anko nko di dwane mra ono nko anko nko do mra ono nko anko nko pe nkrante no mfa mra fi na ne wura fi se onyane ama ni nyina wie no be drusu bra no ano a e bridge kro no ano be fa so de yako tu de ye gya no wonko suni brebre na nka nchezu owu onfa nkoda but wasi kwan so no so wo kwa agya wa mo mfa nyew no de ye bia na de wonko no be kwa beduru timpanyimfu asem se wo furu dua na wona wo hia won usane omo ana abehia omo edisanka wo dwena wo furu dua no ananka wo treat obi good na wo usane ne mu ayede na wanya obi aso soro yenni munti no se yene yesi kwan so a yesi ye de ye nuane yekọ oni nyina na ko pa adwuma wo but wo ye na boro because chance na ba say wono ne wo favor na nti wo ye ni nua no aboro na wako ne wura fi se ifre bibia yidie ewo wi ase ifre bibia dwuma seye ewo wi ase ebia no won sai mera fi no nua no so na enye bibia gina nti wo de ye wo no wako vozo tobele bia no obi na wo adwuma mu wo se wo nko ase ampamu na kwatra fi no onim se wo koro no obetima konya dwumadie fufuru bi na kina bi waba na chi na obehia wo mu a onim ne sa nti do de aye wa gya no on the only kan won sikwan so no onko enne wo tu kwan na keke eska bom so onko no mfamna ye nkrata mefa won so onko wo don nti wo nim so wa akoma penti okoduriye wo so wonka obiem gya no mo onko na mo ma ne wura mfise yetimi deport ni ba mane ba mo ma ne wura mfisa mo ma ne wura mfise yade wo wiase mo ma ne wura mfisa mo ma ne wura mfisa duma nkoma wo de na paka ntimi fa ni ba mo ma ne wura mfisa se ne wura fi no wo so wo kwa wo de wo kai nti gya no no onko onko dudu yesu ne brabre nka so wo mfa nko yesu no kosa waso wo kọ wode yew wo braw no wakọ onko be ma na da na wo mfa wo ba do enne wo mfa be ma da enne wo no nyim wie ye no wo ja wo akọ o ka hwe maka ja no su ne brabre no onko eya ne nipa wura fi se obi a adasan bi a twedi ampo bo no mani sunsun no wo abofo it is all the idea ye no mposo o de achewa na honhom mfa nchew ya na ye wura fi ti da ye de bibi ye nua ye de ade ye di ye nua na ye sunu brebre so wonko ye wona tiko ye sum no onko to amaniem etu de basa ofosu AFUTUASEM ne ka kire ye se ya ye nyaamo onko esese woko etu wonko brebre teacher ni ada akura no wo school mu o wanyem no wo wie ye school ni yanyim ye yi adi wo sa committee ne ho eni ye yi akura na di cha no mane mfa ne ho obi papa betua fees no epe ne badachi ye no ochechie ni na ya akura na bura wi asa akotra meeting asese obi nyima abo akura no se memmo medi na media ya anyimadi ba wo akura de yenyiwadi na free school fa mo mfa nye ono onko so ni office wa wie ne wasikwan so wo ko onko police ni ba ni mmra no sasabu ya ba ni pa ya ntre ensa wo pemfo so wodi ni jimi ni mu abo no awie sa de mmra na chechire no because ya obechi undi jano mo onko ode jano onko kronim pedimfo nim sa de ya di du no panyo ya de ye ne banka samre wa sole afrasra afo se mmra mecho ba wanko ye de benti no wo se wo de koye mfandu jano ni odi asam ne nim se asam ya de abeto da nim de odi bimpa o but nkofo ni treska wan dua bindi wo se sela ye mfa nko afiase mfie nan mfie num jano ti ase kodam odi oni bi dem no wontrase ompre nkwa lawyer ni nimso ya wiemfo bo ukuna jawade ye agye afiri wonsamo bada busuase wotimi ye ma omo benya ye betwa plot ni bia ma ni ntino wa wo lawyer na sa ne nkofo lawyer akoye one am ye wo watiko wa wo dwena asem no wa wonti ase ene de ono ase ye ntwase na hwe ya abeboka jano say ye wiase mra onfendu na karma love karma will pay them back jawom no omo nko no omo ka bia nso so omo so jawom mo omo nko
Mampanyini nimpa se adwuma wo ye ni yanke be ye obi ebie factories ya anko man no beto ye ni o nanso ziga no wote so na o man ni sofa afini dua no ayeda abram takuni so mpaza mo nsa ntoma me jano so woni papa no so wonye jano asase ni betiam afre no jano mo nya ni ope no wonko na bire bia ba na ye fro bi ex president ya de na chese ozu ndi mayes di so ba ya ni awopa o de yate ye maya ni nya ya o de me yenu ndum ye kan ya mekom ne ye na we area ngwa de ye nsoma because o ye panyini koso jano mo wonko Uto plot na nakura na she unkura za ye ne pe ba bi bossese woji skani di wie na de wa ba kurom ndi ohina sa ato am obi ka cho se osika ne yesei ohina wura freezer sa abre no de ye adwuma nkamfaso wo so otua mo ato am asikani jano untimi nka woni kamafo jano mo onko suni brebre na urade a twedi ampo obekon ko ama ofoso ye di achi ade ya obeba de ye be wura ba bi bebira ye mpesi ye be wura dinya ye kanyina ne se wo de ne obi de ye bia ye nya no me onko soja ni na drive you traffic mu ho ba we soja ni she uniform di wasensia be papa wasum wo traffic mu ye bojere so me mama okọ bi kura na ayire to nche yo wa mo ni ma ye ha wo yire nim jana mo onko so ye be ma ba wasase so physically we ye be ma ba spiritually be ma no so be ba be ko dia no jana mo onko ofozo ye nkwa chire se de minu ade dia dama wo home no dim se ensem afurase ye ha no edini jakokọ no be so wo ne ho ndi ye nko na kwai fire me ne ko Omna Samoa. Kwakufa ye meneko. Ya kutia body. Nya fufu ni bia ni nti. Ofojo en che chief on en cha. Ya reform. Aja be free. Ana pramso ni bebia wo bia. Ke du bema. Ya dana sema. Ke du bebia wo bia woni. Gase no. Oyere. Me baje wa ko. Ji wa ko ni. Chapa na yam fa ya ko kese ma Grace Bodu. Grace gift. Never yako kese pa mfamo yenyina na de atoye ni yenwa ba no ene yanti asem papa we ama yakai yenso mebi asem to yen na nyame fa de crazy na ebeba be chebusuya ti fosu ana topic na wodi aba na futusem na wodi aba no ko go ye mse o time aya ka do so darasi bi man bi yen na ko jam darasi ba amen nan do darasi aga do ai gase novi so fa so mba so ono kra ki wate wate so nim se beba awie wate but man pron why fireman day neko ofozo se topic na na no ye de ba ye aginchin show se ya de bia na de chene a ninwie ni ninwia ene de ye futusem me kasa asema manipa o badwen anaso wodwen obi wo ho afutusem a ye kan onwen wonyim de ye pa kire me ka de nipa bi enimu no anade obi pese o kire no onim de me pese me kire obi wo afutusem a ye kan nam na so achi ontie hui wonyim de ye kire ye woni pa bi wo wiase a on de na dwen ne se ade anya ne de anko a na ede obefa anade a emfa ne ho kwantokwa emfa ne ho na mehwe ayi awie ye wo mefumu iso ababa wa bia no ya papa timdidie bi ebaye na wo ka che ni panse on so ba fan no hwe so ogu hwele che mu ono ba fan no but ade a to sa ni pa no de na no kasa no nipa na jan man ko no o ba fan o dimabo ofoso me kasa asemu am obi ati asese ade bia odi ayi obi bia na wan kasa tibuabu afo se ade o ya mdidi nipa yi wonim se wanya nipa no anase wawie on score free da obenya sunsunso na na de ya ne se enkro mo wanchi no ya o munim hwe no na sunsunso no abeto wo mo ofie ho ofoso enimi fie bi mo a wo mo jeje no ma boso ye fie o ntimi mfa sabe wasem nko fie ho efie wo mi na wo de ntokwa ekọ efie wo mi na wo kobusa asasem we hwe wo kwa ade o mo de bayem dabi obi bekọ wo de faye no ofoso na ma ye koi mesi wo bi asase di na chi no e different na nipa bebe ewe fi se nipa sumesi me de ade we ye no na ache na me de ye no mi hu hwe no ka sembi asam no ka ye no sanka bibi ebetima sianka si dadada wana ga chawo
ya to no nti obi timi wu anaka bi timi nya accident na ye quest na ka we de se nkani kwase ni pa wu na ye de na sister yi ana brother hono nko a wo ye ayade bi wa ya tie wo bi eti se wo kan obi asem ana wo yi obi bibi na o kasam wo de anya hwe munya na man nko a eye busu kase pa na wonnim ovo so wonim ye wono ma bebra ye kasa asem we se nyame ntua wo ka so obi du so nkwasa se na kasa nyame ntua wo ka na wakwasha baabi na wo bose ana se ayam shishi anka odi nsuo bo ne dua no obenya no kasa nyame ntua wo ka ya na sa nipa na ne dedan se wan kasa nsuo so masinko no mama men kasa mchon so mo bi de yaw na se o kache o se wo de fo wasem ko ana me de chew enye fabia na ofrosu yesesa wo fa ewiase obi kaso de ade a chewa nyani nya na yesesa ye wo de matunim ya ne bitini pa wo bi so me kwaka e kra no wo de abufuo se de me mfa me na me de mafa echisi wo bi a sebe mpredwasa wagimi na de bi a se fa bia wo befa ofoso ene ate yi nya bibia na ye ne obi besi ho akan a obegya ma ya ne ye befa o so yo bi a badwen ba ene me kasa asem wo sister na woni ni wodwom wo keje tia Dubai ho no sika na de na obeto e wo so di sika mam wani tua pefese ampa sister no me di sika mame nanso akowie se nipa bebuo sister no amfa sika mame o sister ne se so se me fa sika mam na o se mafasa age ampa ni nwane ampa anti waje ayo mind watwim ene se so obi kun ho awakobata na obi yiri ho awakobata no nipa ne ka asem bi kire wo na ma papa na be ma warning na wunnim di ampa na wunnim but enye obia because baby obi cheche wa ne ma enu ti na mi tufu se ofoso baby obeko bia na asem beba ho no wo obia ya badwen ba pa sanwachi because wa uti buabu se ade a wo ya no emwa enye but obi beko obi de ho batu ni sika so obi de ho batu ni tumi bi so obi de no bato sebe efie ye ne wo fa bi o sika ne wo fa bi o MP ana o ye MP ana se o ye minister bi anu nti meko ye che me kura na o ba be yimi da bi o na no ne ye kan asem bi wo ha se nya de bi ana de che ni nnuani de ye kan esese omo ye ntafo obi beka cho se wo de do de ai me se fa ma bara no akopa wo kire eti me kasa ama sebe badwemba e wa wiei se ade akasa na krom na wote no a wo de anu twa wada no ho seven prejudice kan wo bi nka bi seven prejudice amesrawo unnecessary life wo bi beka cho se media me na wabo me ne wo kira sebi wo be hia chewa ne ba se di beka sa asem kira wo a wo hia wo dwan wo kira be hia kro twa mansa wo ti ase san enti na me ka sa asem wo kira wo adwuma mo na wo no unko ofa no ma bia boso obi asa matefa na sade ye ya ofosuo na ntwie ne dua enka ne to no ezo onya badwen ba bi se wo konfo na obeso mu no ozo be yedan ofosuo ana sasema ye kan wo hwe ye nua ba ya na wanya ne ba bi koyi ye nua grace bodu or grace gift na obi ensusu saa eba ne se ya sante ye bedi ne ho adanse saa na mbusa se wo nipa na woto no enuma de aya amanfo no busa ho se nti so wu a ye bedi ho adanse saa ena de ne de bedi ho adanse otwa nipa no saa abrantie bi atwe manso saa wonya keta ne sumi a ebise da bro beda okra wonko because ena no wotwe ye ne yetu ahya da ye wokyera wo saa da ho mesrawo ade na wotwe ho manso no kra so no enya wo de a mesrawo wadaruma wonsam wodinti sabi wo sikanti nipa sumasi woni bi ni fie nkoyie nti ade na ekuta na nananum na dijan dadaada asase ne babia da na hoye pa ye dijan dadaada enne wo fa kire adi sika ko woje obetima ka cho se wo de fa wan kasa de wo bekọ ebi obekọ no bokọ but unchirima
wunim de sha asase ne so ya basrawo enye nipa bia na sebe mpradwasa ye fa na ade a ojade che ana obi betima jade a che se nenso asem wa kire ofoso ade ewum a mede koma wie ne se enye ade bia na sebe ye ka se fa esese hedai ofam wa neje ofoso me da se